some penny pie, any pana penny was said. Seven penny pa, pana wants them. That's the room, baby, if I will go to shit. The two Macam, baby, let's send my body. Baby, oh, no, you're not one. Yeah, seven penny pa, pana wants them. Baby, oh, no, that's the room, baby, if I will go to shit. The two Macam, baby, let's send my body. Baby, oh, Chedi Apo Kwame. Cheo na mema unsa. Asasi ya sao. Nana no sa onfo monye unsa no. Obuta nyame. Yeah. Ensa. Yeah. Nana no madaruma. Gina ha. Yeah. Eye bodom ene bruwa Yeah. enti na migina ha. Yeah. Obuta nyame. Yeah. Nana madaruma. Yeah. Sama freu. Answer kwan. Ama omo a nya de o metimi. Aba wani. Yeah. Obuta nyame. Yeah. Nana madaruma. Yeah. Onana nom. Yeah. Aba wani mo. Yeah. Oma se oma disrede nyina. Yeah. Yema omo. Yeah. Ta omochi. Yeah. Gina omochi. Yeah. Ti gina pa. Yeah. Ade be musuo. Esan. Pagu. Kwanhia. Pagu. Paguma omo. Yeah. Nana no madaruma. Yeah. Abosu nyasa. Enuane abo. Yeah. Monye musa. Yeah. Monye musa. Yeah. Monye musa. Yeah. Monye musa. Yeah. Yeah. Yeah, nana. Yeah, nana. Akwa adam. Yeah, that was it. Betimi akọ. Mo hwe mbuye. Yeah, table. Asampeni pen, asampeni pa. When pana pane wasem, ya si mu asem penny pa. When pana pane wasem, ye wuta penina, usawa ni memu. Adasi kumu bebe. Otwea. Yakoboro ndi odisun ba. Trafi asem koto akura bo. Wo. Enya di obehu poni. Oyeni ti wani mwate. Macheo. Wona nkasa no wonti nani. Granche ni nani sa. Edi ani mojai. Nana we dey ABB. Madam Funi anoma. Na enam koye mu ase. Obacho. Brabi. Madam Funi fa anoma. Onos odi anoma. Pacha. Yo. Na we dey e ko se ko pa anoma. Waja anoma kase yo. Asa yo anoma ketwa. Kase. Na kwansi no se dwonso de no ba dwonso. Nana anoma gina ma dwonso a me se banu na mu apa anoma bi akuno. Metasi aji. Adai. Nana hwe. Edi na bo no. Obadasa. Ele tuma to bo no ma sa no. Wapra no. Se o ina sema wo kan die se bi o se mi tie mu ye. Me adasa kra me se okoto akora bo. Ya ono so kopa anoma. Na anoma bi ncha anoma bi. Anoma so oni ni di so. Ese wo pa na bo no. Anoma wo kun no ni. Wo ndi o wangu. Ese wo de na banyesa. Ko se wati. Se de tie bia no. Wanya pra wawi. Mitimi na anama. Kopim se mi ni tire foforo wa ha. Bawa ho. Amedio. Acho fiboko. Sese. Se mi ja wose no koto no ma. So ba da mu bi soso mpai. Do do man ko ase. Famuni. Wose no. Na mo so mo jide ofia. Odwuma pa wa ye hunsin sanso no mo de be kira mmada wase. Fa me nya adwuma bia o. Se me kra o se be koto no ma. Na bra me na mu a na me hu se agye kuku bi si ba bi sei. Na me yes sa de makora boy mi ma na nkokwa. Be kokwa de wo so no pobi akora to nkama mankwa na mo ye hwam. Na me twim
Ti me de ball no hu se watofo kire se abo na wu. Na me te ni bi se agye. Na me bo piri ho no hu se eye abrantie bawo na ye fio ene agye ne bai fio no de kan na agye no kese to aso na se fio no ye moja hye osuano masu patrai no nani ba no ho so no na osu nipa su na so osu sei nti me bo piri ho sa no o se agye ti me ko ye no na hu se abrantie gina ho na abrantie su ka no ho na wo so ne ha se na moja pram no nti mi bisa ne se abrantie hu agekuku bia wo fam ha ni osu ni se de sisi so no mempe oh papa to bisa se hu anoma bia agekuku ento fam ha no se da bi na ye minua no ma na preps anoma de mabọ ya kwora me kwwe bisa man na mu amenya hwe anoma kase pa anoma patro go ho na me okode oni go ho na me so jana ore islo enobruwa ni bakura ni no ya sem foforo fa ne ko ampa oye papa we o mani abrabe o say aja say o ka say ya de o frame na se dia na tifie hedi me se mo so jana na me de ibra yo o de wa na ba papa ye kata tenase a ye nyewo o nwase akwa ba papa nya me phone so hwe efia akwa kam ntokwa Asampeni pena sampeni pa. Onipa na pane wasem. Wiasi mu asem peni pa. Onipa na pane wasem. Dwe wutra penina. Osawa ni memu. Adasi kumu bebrebe de asame badabi. Asem wanse da no di wada sie hweye. Ne okoni nkoda ramon sansa mesumanu wiakete. Wiasi mu asem peni pa. Onipa na pane wasem. Sahuma. Sadia, san yanko. Wo ye hu dodo. Ye ko kwane, ko kan waje na so so kai. Ko tobi. Nti David fa sama. Se ye si bonye kwanso. Ti mi ye mu nyina ni ni bonne no. Yente aso nko biu. Mi awani ni anko. Na bede. Emre. Mi awani. Se hele ejine ye kwa anko. Ye ba so a emma. Nti de mi awani ni yanko ponim. Kwambia aso. Ni obe yi amai. Aja bonenye. Ye di ewu. Bonenye. Ye di ewu. Ye bonenye. Be di ni ewu. Sala duom. Adian. Kan ho. Buruwa. Wa panin wuti si ubo. Ese de waba mabui. Ma bre ntia. Emre besana duom. Wo bre na nanu beku besana. Ye ti abu ya adwuma sei. Wo ba ya ma waba mabu. Ntia me mra yo. Buruwa. So muso fe. Nde ma branding. Use me so sading. Ne so. Abia fa America fa bebre. Ma bre mintimi. Ade din say ade. Wo so kumi ana. No, wo beda wu. Eni wo kumi miwu pa. Menyesa. Ngoma sama. Mami ka ibinchiro. Mi ade na meni ni mu. De na oni ni. We. De ye na meni ni. Me ma me mo na atweme ade ma abe rawi. Menyesa. Chai dia wo ye no. Mintimi. What the guy? Why? So. Uje. Mami ko. Ma bre.
Bafo ne ya to aso wotena me ba ho ayi ukura wo. Baako pe. Ye baako. Mi wo ase baako. Wotena me ba, me se me ba. Tubo. Nami. Ko to kunya. Nami. Wabutanyame. Mwahuma bro no soda. Wabutanyame. Mwahuma bro kucho. Mwahuma bro no soda. Mwahuma bro no soda. Adi asem. Wabutanyame. Nyame. Adawroma. Ohu ya ha anya boni bia. Ya nua be ma ba ko pe. Asisi awo sisi ye no. Anya agoro. Wa kwa ware wakwam wa nkra ye. Na no se wankwa akwam nkwaje ntete ya mera ye hunya ne se Odi obaba. Obaya akwa ware obaba. Obutanyame. Obaya waji ebiabadi anyina di amu oba no. Sei. Ya kan hwi enye Obutanyame Adawroma pese wu fra nani maye me pese wu ye nani fra Fra nani maye Obutanyame fra ni sei ya mani brade Adawroma Etimu pese me jira manum asam so efa mu nyebe manani sa pepe Obutanyame Adawroma ma ju hu ye die Nana ya dwere ho akra ansa na ye firi. ke hu se o ye hunya be ma munya mu ye moja baako ai nana fra ni maye Therefore, Uncle Aso. Hey, Babu. Therefore, Now, sir. Madam, therefore, no, yeah. I catch you, sir. Oh, Babu, tell you, Pia, therefore, Martin. Madam, therefore, we do Madam. The best one I mean what you think, Komokakra. Adama. Never to know, was in Obediana. Adama, therefore. Adama. Obedi. Therefore, Adama. As a man. Therefore, Adama. A young major. Atominkra. A free cream. Major. Why? Major. Now, so the only I can do son of them. Papa. Pia, therefore. Choose one day. Atominkra. Set me man a cra. No, any more come be at a chain. Adama, who soon to more chrome her. Nature saw some banana mammy crying. Let me to me call therefore. Adama. I want to know. Adama, Pia. I'll go about you. Therefore, me Nina he be a Messama Chinema Saba. Who did it? Pia, or therefore, Adama. The qua, and should be a Messaba, therefore. On Chippy. Adama. Who bet you? Nature, therefore. The better officer. Therefore, come on, Quire, or China who matching. Let me see. Let us say, oh, coach. Adama, therefore. The coach now, but you was The patch of Adama. I will be a mimiru about Sarah.
I was in the bed until my friends. You don't go find me there. Therefore, wada ma me kwa me nche mesaba. No ba sa amane. Therefore, uni ni pe dikan ya me bo amane. Sabe uni krowura, unti na me okrom ha. Nti no se me dikan se ekwan firi wo. Na ma me kwan a ma bose wa amane therefore. So on che dia e koda. Pia therefore. Office obeche susu a. Amazonti. Therefore me kwa me nche. Enyumre ya brafi. Ati, therefore wada ma. Tinu anu kwada why? Therefore wada ma. Bosa wa me. So mo na bana bosa wa ma. Therefore wada ma. Therefore na nanu mo aw. No mo ma unyi nche. Omunye okese. Na what try me di? Therefore wada ma mati. Bata. Wada ma. Bejon. Bye. Therefore wada ma. Well, Therefore, open go be. therefore, ko bi ni dia na me ntampe. Me krom nam na odidi aduane we ana de pa. Za. Therefore, ai Bejon why? abo atia no. Oh na dugu eja so na ho pa na unya aka oni say how therefore ka me sin ka onyu ko bi du kra bi. Za. Bejon why? Pia therefore. Me ko continue fi akoprensa afi. Me nomu a mabotuo. Pam. Mo kusu ofi ha mo nkwafu. Na enyinu dwunu mahu. Adwane be na be no a. Mo ka mo. Achema. Onkwaso. Ugina ho e na ana me kasa. Amani any thing. Achema. Wada wo ma. Eye meja. Ato me kra efi ne kra. Se me mra na oni mu nkomo twetwe. Na metu anamon akọ odefo akọbọ na mane. Odefo se me mu amane. Na ma me kwan ma me kotie meja nkomo no mra. Wada wo ma nu ati na me na. Oni baabi akọ. Me bisi oni baabi akọ. Woni baabi akọ. Na wo refi hu se krom ha wote wona abọ me ho ban. Na wo kọ no. Hwan ena mo me ho ban. Achema. Me pa wa chaw. Na masraw se sanfuso bi na media ana mayewa. Fa cheme. Honim sanfuso epatani pa ho. Na esene katramampo no omoko. Me sewa. Me hwe me poni ho na ma me kwan ma me kote me jan komo ne mra. Odan ma me kwano so me kwa me nche me di machi beje kwakudua. Odan ma oban ma. Enkoto ho enki kan friend masam kire me. O tire me ka kire ono. O tire me ka kire ono. Me ti woni baabi akọ anasa eniema mienu. Tie, netie ni ye. Se wo free ha kwa wo be ko awu mabiem anasa wo betre kroma no abom ho ban. Eye sa eniema mienu. Aka se wi. So fe na ni so akọ. Dajema.
Maman, laissez me tirer. Na mo besi mechi ma baso a mo twa fa so a mo nka hwe a mo koye Burua Bodom adai Ediania Hey Bodom wo bodamu Debbie Mira It's we young me bokodi Ana Omugba ya omukasa Omugba ya omankasa Ani so omutintin ho ya amode abetusu Omugba ya che Omugba ya che pa Na omuse amani Omankasa So mutintin hwe. Debbie yare ana dam. Nobody had a fine. Any a day fire if I've been good and I said if yet me bet 2 years no yet what banwan mean sir. I have fretted sir. You couldn't move the neighbor. Oh, by you here. Eh, me the put a son or more yam castle moody do. Eh, moody dropper. One moody dropper when you need did drop back. Mimia, ye baby. Me. Nadia we enye na wo ha ho aye de enche na wabamu abu mabamu musa wabamu busa sai me na nka me dem nim saja obreku nam ye di ne hyew sinkete sade na yesi ye ne ye beye min sinkete ne anye ai sinkete me sinkete wo di abesin Kagumasi me hungwa como se me tene pampan hey ampa kwa kumosi na jana atone safra no na so se kwamu mano adian sano ya so sun bedru no ya ka chan so sun bedru no kwanum baabi me solid suwe mu na me nkwamako na kona ukonu dabe na abeba Tajima mi ko di chebia beba me pesa oni kwa kudu abeko Asampenipa wenipa na pane wasem Yasi mu asem penipa wenipa na pane wasem dwe wuta mpanyina usawani memu adasi kumu bebrebe de asame badabi asem wanse da no di wadanse ehweye ne okoni nkoda ramon sansa mesumanu awiakete ewiasi mu asem penipa wenipa na pane wasem Someone penny pani pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one some. Yeah, someone penny pana pani one somewhere. Someone penny pani pana pani one some. Yeah, the other one and one obetra. I said we want to that. What do you want dance yet? Yeah, I'm go. I say one I'm free back. That's the crew moon baby. If I won't go see shit, won't go
baby, I saw my body. Ufi fu frania, sama.